Mama Shasa, Honorable Yababia Samwahuma, Ebetomu Edia Mamia. Honorable, good afternoon. Meba Chobo Kwadie. Yede Nyamia say. Movement for Change, Honorable Alan Kwadjo Chiramatin will be ahoye. Movement for Change will be ahoye. Yede Nyamia say. Na enra na NPP elonche omo manifesto. Nkofo say ase we de wabekata GTP no so. Asa nsem no omo kan na dose dodo. Promises ne dose. Promises near the Juma here, and you will be me a drop. I'm there, and then I said, no. Never know can be no more professional from the eye. No, even my team not better than a car. I'm here on my. I can't already on some muscle. Sir, my book was here. And the idea near my book was here, but it's movable was here, the troubles. And also cherry and corn, but first of all, by Sister Guardian and Sana, when you catch the apple to car. I'm a team, non the car. Nothing we make sure we need free, no so bad. They say, what you can now, what did I am for? They say, that other car, they say, that other car go for a little bank from the or Modachi. They say, Kakra, not a big idea, and what did he say to me now? What woman, your more can say, well, bank say economy no, a year back. And Omakofa, Ukraine, Russia, Asaba, and COVID-19, Abba. And today, COVID-19 Ukraine, Yamudi Jinaho, in fear Nayas, in fear Numachi. Amosa could Jinaho, Abramode, Opry, Akunye. In fear Pinu, a Dunumua. Yeah, corner. COVID-19 and the Rico Diagro. Abra, we are sick of Lenin. Kesicano, Mamma Crawford Vitri Ash. Ghana Sika. Currency, Ashi, Ama exchange rate at 16 Tidisa. Who can change why in the year? Na so timber. A quabason I in ye. Say, oh, Bobosia. Interest rates, oh, Bobosia, oh, yeah, Jumo. Bobosia, also more empower private sector. I feel GTP Casa or Mofa, transformation empowerment. Also more empower private sector. And we are GTP. Transformation, yes, you'll be able to say GTP. Private sector empowerment, you'll be able to say GTP. Plan, you'll be able to plan, you'll be able to say GTP. Now, the Huawei, and Cassa, the two guys, the Huawei, have seen him send a bit me a Ghana. See, as yen American is so ye chill ye be near ye. Now, we in America. Oh, see, Uncle Fast with GTP is over private sector. Private sector, so get three on the edge. Get three, who can know ha interest rate, won't mean Mobosia. If the interest rate will be an number or Bobosia, and I just say, Nejuma obeying or by Ejumama bank or by Ejumama bank. In Timfas will be a muscle, a human moon, and quadim. On one gets in the Kurano on Sonwa. See the no association in tea, get in the Kurano so, a jar to my air share. In the private sector, no free him, walk of Fasica, and Wabajuma. Oh, wow, what's over private sector? Also, private sector being so no more by Ejuma. And we said, Yamata, Ukraine, you won what that Danua, now woke up watch him. Only she said, Fubia, Ubisi. Kano ano na wonkyere kwa fufuru bia sika mono be bad ye no e be do so a obetim de tuatua ne ma na wo se afide wo san be tuatua ka ho na free be na officer de be ka ho nti ade ne de enwoma no hwe a e de wa wo hwe ate no e bohye bibiri ya sede abato bohye eto aba ni wi no ba be ka che o se covid no enyanko ne ese wiase ayi nyina na inflation to could do 54%. Now, Jawanum say inflation about 26 as a 24. Why are dear? That's it. One cat saddle. We need to be a person of the idea.
ɛfa ɛno nti ne deɛ ɛnwoma no ɔmde baeɛ no ɛdɔɔso borɔfo bebree yɛbɛyɛ wei bebree na mmom no deɛ ɛwɔ so ɔmo siesie paa nsa na ɔmatumi ayɛ nneɛma ɔmbɛyɛ no ɛyɛ economy no ɛmu ɛha ɔmatumi ankyerɛ deɛ ɔmbɛyɛ ɛsɛ ɛba economy no afa no deɛ adeɛ ɔmo ka nso yɛbaeɛ no ɛfiri mfie mpinu edu nson ekopem mpinu du nkron no na bibia yɛ kama yɛ nneɛma bebree yi kɔsoro GDP kɔsoro ɛno akyi no covid ne Ukraine war no betwa mu no nneɛma yɛ basaa ɛno ano no nsakira bia de hɔ mo ka biom nti kwaya mbɛfa so a ebipie free covid Ukraine war no ɔmo ntimi nka nkyerɛ economy yi nso ne ebegyina so ama nneɛma akɔ n'anim sɛ private sector be ya egyina sɛ obɛyɛ nhyehyɛe a ɔmbɛnya bosia ne boɔ ɛɛfoɔ na ɔmo ankasa dwetire ɔmo kura ɔmo ebegyina currency stability osan hia low interest rates na osan hia sɛ ɔbɛ manage wo debt o public debt ne nyinaa no ɔmo ankyerɛ yɛn kwan bɛfa so a saa nneɛma no bɛba na so ɔmo sɛ IMF sɛ economy no ɛyɛ yie ba na ɔmo san akoto GDP ɛne ade na di ade pɔtee a ɔbɛyɛ a sika no bɛgyina na dwetire ɛho atɔ no ade pɔtee a ɔbɛyɛ a interest rate bɛba fam na nkura betumi abɔ bosia ɛɛfo wotumi ayɛ adwuma na wo Chinese ni ofiri China ɛba Ghana yɛbɔ no bosia 3% to dollar na ɔde abɛyɛ adwuma Ghana ha na wo Ghana ni wokɔbɔ bosia 33%. Ebe na nipa no bo bo 3% no 33% ni wotime na ye adwuma ama wonya faso ebe de na wo ama atire mu afa nipa wa adwuma ama maboa ama adwuma na koso all right we nye chi o se wo betuatua bus ama clubs wo betuatua we ama we wo betuatua we nyina chi no o se de tuatua bebre ba in it can free ba o de ko tuatua sa okay onua 95.1 FM yeah,